Ɛna meka kyerɛ sɛ awaregya yɛ nko na agyapadeɛ nko. Awaregya yɛ nko ɛna agyapadeɛ nko. Eti wususu sɛ mebɛ o, eti wa wususu sɛ wususu sɛ bɛrima ne ti ɔsɔ den. Wɔbɛyi n'ano sɛ wɔn nso ɔngu fam. Mate aseɛ. Mete me ne wo na ware. Awadeɛ no ase wotiri ti mi kama. Manka wo mama no sɛ nka wo nso bɛte ma se sɛ woka manka bi ma me. Mesɔre yɛ ame sɛ mpɛ sɛ megya awadeɛ. Eti ɔnyɛ ma sɛ deɛ ma establish ɔnyɛ nyɛ saa, ɔnyɛ ɛhɔ de ma establish sɛ bɛrima no nyɛ na mekyerɛ sɛ nti bɛrima no nyɛ na wɔagya awareɛ saa no, the same bɛrima na ɔnyɛ na na wɔsɛ ɔno ɛnkyɛ agyapadeɛ a mo ayɛ. Mepɛ sɛ yɛ me ne ne mmienu agyapadeɛ a yɛyɛ yɛ nti me deserve sɛ menya me. Wo deserve, ɛna court se fa ɛho adanseɛ bra a ɛkyerɛ sɛ wo ne naa brɛ, ɛna wo sɛ wonni adanseɛ, nti wonni adanseɛ no, afɛ deɛ bɛrima no a ɔnyɛ no, afɛ deɛ ha deɛ ɔyɛ sɛ based on ahumɔborɔ o nyare mehwɛ wo brɛ, mehwɛ amane a wo ne me afam, mehwɛ amane a bɛrima no sɛ wɔhu me mmɔbɔ. Bata yɛ nhyɛ na yɛ yɛ nti ɛyɛ me right sɛ menya me deɛ. Na wobɛdɛ wanya, wobɛdɛ wanya ni evidence wobɛdɛ wanya wo deɛ no. Bɛrima no wonim sɛ menka kyɛ bɛrima no sɛ ɔhu mmɔbɔ. Fine, mate aseɛ. Menka kyɛ bɛrima no sɛ ɔhu mmɔbɔ. Ɛyɛ me ne na adeɛ a yɛabrɛ nya nam so afa me deɛ. Mate aseɛ, nti wagya wadeɛ kɔ kwan bɛ na bɛfa sɛ ɔbɛnya, kwan bɛ na bɛfa sɛ ɔbɛnya. Ɔfae. Oh. Fine. Kabi question busa yɛ simple. Wogya awadeɛ kwan bɛn na ɔbɛfa sɛ ɔbɛnya wogya agyapadeɛ na mese fa me deɛ ma. Because you see, once a mogya awadeɛ no a ɛnyɛ ahogono so saa no deɛ, asomdwe ma agyapadeɛ kyɛ ho. Ɛne obi ɛfɛn sɛ ɔne obi ntu firi fie hɔ na nsuo ngu so na ɛnsɛn. Wode wotie mi ate aseɛ maako sɛ yɛwɔ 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 ɛ saa ɔn sɛ once a walebu nipa no. Wo na wo na agya ma wade ade wo na wo ku mi nkyɛn ho, wo na aware mi nti no wo ku mi kura. Na obi nku agyapade na onku obi nti ebi a ɔba no yɛ ɔba principle, because if you are principle, bɛrima no nku nti na wogya awareɛ, the same bɛrima na oku nti a wogya awareɛ, agyapadeɛ deɛ. Wo na wo ku mi na mi gya na agyapadeɛ ni yɛ ku no. Agyapadeɛ na bɛrima ne tirim ɔde a wɔtumi adi wɔ ni a wɔpo wɔku agyapadeɛ na ɔne ne brɛ, ɔne ne brɛ deɛ ɔnku. Bɛkɔ wɔ da hyɛ ɔbɛ nso bɛka sɛ ne brɛ. Mate ase ba mpɛsɛ sɛ on principle bɛrima onye wɔ bɛku nti wagya awareɛ, agyapadeɛ na mo kyɛ a onya ɔne ɔku. Ɛti sɛ bɛrima no nso gya wɔ ba no, ɔno nso so wɔbɛ ɔbɛgye agyap ɛna na meka kyerɛ sɛ. Mese bɛ ɔno ɔbɛ sɛ ɔne gya awareɛ ne ho sɛ deɛ ɛka o sɛ bɛrima no nyɛ anasɛ nyɛ nkɔmɔ yɛ die no ɔnyɛ ne tirim ɔde ɔnyɛ ɔbɛku. Yɛ a wɔama no agyapadeɛ no nso ɛ. Marco se, mepɛ sɛ. Bɛrima bi abue n'ano agyaa ɔbaa bi awadeɛ. Wɔno na ɛkaa sɛ magyaa wo. Ɛnneɛ nka bɛrima no ka kyerɛ ɔbaa no sɛ wagyaa no no, nka ɔmfa agyapadeɛ no ma ɔbaa no because ɔno na ɛgyaa ɔbaa no. Adɛn na bɛrima no agyaa ɔbaa no ɔka kyerɛ no sɛ sesa nneɛma no kɔ? Wɔbɛgyaa no, wankɔ ama ɔbaa no amfa agyapadeɛ. Sɛ deɛ wɔgyaa ne yɔnko na ɛkɔ mpa da bi a. Girl no bɛtumi de akɔ court na court ama no n'adanse a ɛkyerɛ sɛ bɛrima no gyaa no no, ɔno ayɛ agyapadeɛ. Okay, meba. Ɔno yɛ agya, court de saa adanse no ba deɛ a, bɛrima no ntumi nsɔ ɛnka sɛ ɔnyɛ. Ba mo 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 bro na mpɛsɛ mete ase sɛ bɛrima bi na obɛnya sɛ bɛrima wɔnya wɔnya wɔnyɛ saa bɛrima na sɛ ɛhɔ deɛ ɔnhwɛ bra na brɛ bɛrima bɛ na bɛhwɛ saa deɛ. Contribution ni ma menka nkyerɛ sɛ hu mmɔbɔ na ma bi. Ɛti sɛ ɔhu mmɔbɔ bia ɛna wɔte aseɛ sɛ neɛ na baabae wonya akɛ sɛ wogya awareɛ deɛ na kyɛ sɛ baabae o. Baabae. Saa na mpɛsɛ wɔte aseɛ. Ɛti sɛ kyerɛ sɛ bɛrima bi agyaa ne yere. Nanso ɔgyaa no no wɔpamo ɔbaa no a wɔama no agyapadeɛ. Ɛti fa kɔ court na court nyi w'agyapadeɛ ma wo. Tie no adanse sɛ mene na yɛ wei yɛ wei na court nyi ma wo. Ɛti wofa nkɔ court afei adeɛ no bɛbi yɛ. Nti simple na ɛyɛ hɔ. Me ni evidence ba wonim sɛ. Oh dabi. Me yɛ bi. Eti sɛ wagya ama wadeɛ na wo sɛ me ni evidence mi nti me nkɔ a fɛ agyapadeɛ no. Na bɛma na ɔyɛ nka wo sɛ ɔnyɛ. Wo sɛ ɔnyɛ o. Nti agyapadeɛ hɔ ɛhɔ deɛ ɛhɔ kɛkɛ deɛ ɔnyɛ ɔnyɛ papa. Ɛhɔ kɛkɛ na ɔnyɛ papa. Wo sɛ ɔnyɛ ɔbɛku bɛma ɔnyɛ ɔbɛku no. Afei deɛ du agyapadeɛ kyɛ so deɛ ɔnyɛ nipa papa na ɔhwɛ ɔbrɛ. Heart to heart lectures ɛna yɛde ɛbrɛ wɔ wɔ Kumasi Buadi mpatwa meyɛ APM.